Yo nyame o. Medina dia danse ahye enuyam. Eda Awurade ase se na ye kan ni asofo ina kra na besa. Hwe se enanso ye papa akɔhye buo. Enani ho papa na eni dia da ma roho. Se na me nim so akɔhye buo ma se na wotie ana se no osesa. Nyame di na ntwa amena die ye wie se adwumadie ya aseda na ndema nyame. Dia danse tosho mienu na me de me na ba ha ofefro na me ne ba edu ho no na eye de kakra ne tam na anso papa ta Baffour Kyei wo mo pese wo awo mo no be de ba ha ko sia na lo ko sia na de ba ya wo ha na wo ye bi da